Bonsema. Amen. A higher zenith of heaven's ministry. Yes. Sorry, I know a friend Opatafuor. Unyama intimi jina mudi amano. Sir. Nyamiya tuma. Onamkwamuba. Amen. Amen. Unyama eisudie. Yintimi ntina wasa. Say Yesu kono die jaubi. Amen. Amen. Enti Opatafuor Opatafuor nyama e. Jina mudi amano. Bonsema radi. Jesus. Amen. For a book, no pen. It is Yami Asam. Sir. Yamin Chere. And a pay me no me no yain shira. Amen. If we say Trenesim yen ya munshi muda. Sir. You share say ya. Home and home dear dance any I share hodene. Sir. Baby a tossing woman near share hodene. Baby a share seno. Ni ashare ho den ni asa sorry. Amen. Amen. And a pay me new din komobin. Jesus. Hiasimu ya satana. Ani emunante. Eyinsempi. Nipa bebre. Ene uradi nyankopon. Din shira yedie animonyam edima wo mu abrabom sir bebre awurade mom anisuade hunu ana eso but the entire sa anisuade hunu tirimu popa na wo antimiam mem Doduona aye nipa. Bebre sunsum adum. Omu ja ne kuro mu abrabom no adum. Because of onipa tacherema. Duru mere bia de obete. De wodi wani kosua behu. Na adum opepa ewo mu. Bebre na wiase but omunyante ewiase ase said the wiase sitie any kwan a omumfa so a ombetimi atena asase we so na Israel nyankopon tiri mu po a owo ma wo mo no abam bebre nim eti bebre enche no omabom abu na omo nipa awurade tima wo mo no no mama osaifo na gye afiri omo nsam na sei na nka ebi ye adefo amamu mpanyimfo enyumanyuma anu mpanyimfo but abra osi so na onya pepa se obeye bibi no enipa to ya no de si nso ne adum wo muja they also oti nie especially we are living in other parts of the world where the soil itself it doesn't support what we call grace. The soil itself doesn't support glory. The soil itself doesn't have mercy on people living within that hemisphere. Baby, I know me and you copy, you copy wo abibi man mu. Na abibi man assassin on netia no and support yedie and support kanko. Enunti nipa bia oti mantam nipa bia oti krom oman mu
na owo anisuade hunu ene pepa se obeye bibi di aboa ne man ne yadum ni gya ye wo a satanically, demonically, they are well empowered. Money, amomu tetere meja. The omu yene se, so omu hu se uwa ni suwadi hunu pa. On chese kain, on chiye tuo. Nenso ne tetere ma, ebiti miyo dumuja. Ne tetere ma. Ebinum tatrema eni asamu obetimi aka ama ode waso tia nanumu asamu no ebetimi emu odu na anu oden sene se yedi etuo na abo anu oden se yedi sekan eni edi atwaw enti in the African continent, especially West Africa, majority over 80% of my destiny is crippled. 7 bebre destiny o ma brabo o mu sabre no ayete se sabi obubuani oda ne se wada osore a ne wasore ohunum tanko ene ohunum punto bia wo na brabom ade atene enye sa no ope o nenso mantamu na wo no efie ne ofiri mu no sa ne aye wo mo eti upeja ho kakra bia ubehu techrema pim techrema pim ebe sori atia ho techrema ebe tetew na pansamo until say adia na wo ye no ube lose hope wa bombebu no die adia na to ho amana say omunya wo da ana pay bebe ka kire wo say adie bi e besi biara amuaba mu muda enfa ho ani tekere mamunsem susuye ani epa ewo nipa tirim efa ho die minu mi anu di nachi no omu yesa ani suade hunu a Kristo na owo ma nipa ma owo ma ntiri ma e nipa da sani ne dum no ye dum abrantie ni ja e duru mre binum otan no e furu koduru pempenso a na omu ni option say wose ye chia kwa ni kunu because oma kan di ombe ka bia still yesu kwa na ekron kan na sorry peja na peja nyina do onyini uko yesu so ntan a se ehye papa yesu anum mpo a na wayi na ode amaw eti nipa ne behu se sa papa wei na wose ye kɔ ne ntan efi se wei die wodwe ne nipa maw ho na asofo mpanyimfo ekɔ agina se wei obadaben ene yen sori mampo atwane tuo di naji yen fa kwa biso minim die obi ayawo ebia na wabamu abu na wadwene pa edi fa nipa ma ho ma ben kan kire e ma de obi ye and stop o da. Amen. Jesus. Hello. Hi. E ma de obi aka ama waso ate and stop o da. Ye mu bebre se nye nipa na bu ya ba mu a ebia wanka wote ha nanka de awurade pese wodo ye no now you are powerful and dangerous than one more manya platform pogina so nanso so onipa nipa tachrema ni edi twitwa wo sen krante eni esi wonam koso e wo mpaso eni onipa ne ball with the ja edi kire nipa
The entire number will be to be shown. Dino. Near be our Huna Yan phone. What did ya? What did be? Hello? Why are ya? What did be? So what ya sampa? Go who and Robert Ratchum. But what did ya? As some bonding. What they say, so we are this, we are that. Do you know who are so Dino? Hello? Hi. So what you panoa? What you mean pechata? We are living in a society where so one when you are married, mobra people will certainly look down upon you. Nipa shaupa, ube share a sukonuma, nipa bia on some fata, no boo and mutia, will do a tam cassette because of Sawanya dear. Abrabonima ya ding. Abrabonima ya dingy, Sana was any payo. Nyamia wa dum, no Timmy Copa. Yabusa one city now with the Bisuswa. Sign the pay out to the Tatanama. And that's a crepo. No, a cat or so. Wait, you won't feel the air. We don't feel in Yame. Hello? Wait, the Anyatia. And free Yame. Bible said, now Israel for no, Omu Kabom. No, I'm sorry, Tia Yesu. The entire almost sorry, Tia Yesu. Yes, one coffee will be here. Yes, one data will be Anjinisika. Yes, one more poor. But yes, sorry, Tia Yesu because no yen your papa. No, yes, yen your ma. About poor depart. Amani pabrabo akontain. Tia solitaire. One more back at the yanka. One more back at the him. Ubi a card, the assessor oka. Tiano. Nancy, yes, Wabama Muda. Or talk also. And a pay. And more be touched a man. And Wabamu Muda. And more be touched a man. The Obi Bakabi, a man in the area. Maninka. Power. We have gotten to a level in a society where we don't explain ourselves to them anymore. We don't. We allow them to talk. Yes. To make many talks. It is only the end that justify what? The means. The means. Jesus. Yadrum pempen swawa braboni mua. Yenchra semun chre obia. Opatafuor ye this or ye that or ye so or ye what ye down cut the opposite or ye dear. What can? Yes. Power. Senior. Opatafuor. Yenchra yensemu. A society. A yabrofun in a one mentality. Omudo bua omu. A yawomo. And the who's will be yard the pa. Omu buan. A mani peja. Ye baby mamuha. Ye subain I a koto tuntum. What you koto me tuntum? 10,000. 10. 100. Edwomugu basket moi. Koda. Man kataso. Adi enchi no nkono omo da so ye de a. Omugum. Na obekọ na omugumu no. Hwe de omaye. Obi ade na pre. Akache. Atechere ne de ya. Ne yonko. Ne yonko apre. Me kire wade bi. Ade ntia. Koto tuntum no. Nya dwene dani tirimu nye papa. Sa ne yonko bekọ. Na wakọ abonten. Na waba be peta na free basket tirimu de.
abronti wɔsi yɛn nyinaa yɛnka Yankam. BMP. hello Hi. deɛ awerɛho ne sɛ wode kɔtɔkɔkɔɔ kɔtɔ na ɔmo yɛ kɔkɔɔ no de ɔmo gu basket mu sɛ woampa adeɛ mu oduru ankata so a adeɛ nti na wonkɔ no na ɔmo nyinaa pie kɔ wana ahu bi da bebree adantia ɔmo adwene yɛ different kɔtɔ kɛseɛ no kɔkɔɔ no kɛseɛ no ɔba bɛda basket no ase deɛ ɔdi hɔ biom ba bɛda hɔ abɛda ɔno no so adeɛ bɛkyi na ɔmo atoatoa ama nketewa nyinaa firi adwane na ɔmo nyinaa asi na ɔmo atoatoa ɔmo apere firi abɔnten abɛsɔ kɛseɛ no na ɔmo ayina pie Bonsam Bomu. hello This is so wonderful. na sɛ wode aboa kɔtɔ ɛto nkwan na wonoa no a deɛ na ɛyɛ a ɛyɛ ɔdane no ayɛ deɛ ya wonim deɛ nkyia ɔse ne suban no a ɛyɛ abibifoɔ su nipa tuntum suban no a wɔde bɛtena awiase no anyɛ deɛ ya amoa no nti ɔkɔ asam ado no ɔnim deɛ wɔ hɔ nti wasesa yɛ kɔkɔɔ Yes, this is humiliation. Move on. hello wasesa ayɛ deɛ ya wadane kɔtɔkɔkɔɔ kɔ ɔde nipa tuntum atene aboro de atena asase no so anyɛ yie etire kura wɔ anya bi eti wɔkɔ asam ado no abrɛ de na to nkwan mu ya noa no ɔnsan nkɔ hɔ nkɔbrɛ eti wɔkɔ a wɔsi wɔne abibifoɔ su yɛtwam wɔadane kɔkɔɔ saa ne yɛsu deɛ wɔhyɛ berɛ a ekura wɔ no ɛna bɛdipɛnde ɛho attacks ɛbɛba wo so sɛ wonam na nkwalaa ɛna ɛto boɔ bɔ ɛna ehuru sɛbi mprɛduasɛ sɛ abɔdamfoɔ ɛna ɛkeka nsɛm a ɛnim fa ho a ka ho sɛ woni hyɛ berɛ deɛ ya papa biara na mmom wobɛhu sɛ ministers MPs police commanders kurom hɔ assemblymen mpanyinfoɔ ahemfo ɛsɔle tia wo deɛ a na wahunu sɛ biribi pa yɛ dɛn ɛwɔm sɛ biribi pa ɛni mu a ka wa wo nuanom nsɔle nyɛ dɛn ɛtia wo daa obi sɛ sɛbe ka wabɔ dam anka obi fa ho womɔ dam nti ne yɛsɔle tia wo no kenkan Bible no mekenkan Luka asempa eti aduonu mienu chichemu baako ekosi enum no afei na Yudafoɔ apiti afahyɛ a wɔsane frɛ no twam afahyɛ no abɛn na Israelfoɔ ɛyɛ Judafoɔ ɔmo afahyɛ bi a ɛfrɛ no apiti anase twam afahyɛ na aduru toaso saa brɛ ni mu no na asɔfo mpanyin ne atwerɛsɛm no nkyerɛkyerɛfoɔ na asɔfoɔ mpanyinfoɔ adiifoɔ mpanyinfoɔ apostles bishops and archbishops the major generals all the titles na ɔmo nyinaa hyiaeɛ toaso hwehwɛ ɛkwan a ɔbɛfa so akyere Yesu ɔmo hwehwɛ kwan yɛbɛfa so ate Yesu ɔmo hwehwɛ kwan a yɛbɛfa so anyɛ sɛbe abɔdamfoɔ a ne wɔ Israel ɛna hwehwɛ so ɔmo bɛte hwan a yɛse hefoɔ a asɔfoɔ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ a womfa bɔne nsusu no ɔno na abɔ pɔ so this young guy let's bring him down deɛ na Yesu yɛyɛ ne nyinaa ne sɛ Yesu yɛ asɔre ɔfone a ɔgye yɛ nyinaa ɔkyɛ ma ansɔre ma na ɔkyɛ aduane ama nipa 5,000 na nipa tutu Yesu akyi asɔfoɔ ne mu ne yɛ kum because of panyin agye offering over 20 years ni akɔla bi nimadeɛ nanso ne maame ne papa ni bi ɛte asɔre dɛm hɔ sɔfo panyin mua bi da Yesu hwɛ sɛ yɛ ana ne ho mɛtɛ ɔsɛ bɛte
Never to a school so na date. Why you paying pa? What so be any ne ho tere no aboa no. E kom dibi no be aduane ede. O man ne tin ho say abrantie we wo disu adehuru papa. But asofo no abro nti. Omo hwehwe Jesus say e be chena say no because oye ne papa. Sometimes say oti ho. Hello. Hi. Bon Samuel Radi. Jesus. Hello. Hi. TNA. Sometimes a nipa nibi won su any one bang anyone the ya oye no ya na jaw asembisa e wo abrabom ubisa wo say where did I go wrong? Dear na maye ana aye boni bi ana sister umpna fia na akotwe ne wase onye nu nti na obro e obi na wo opin Yesu wanya se wanya boni bia wani obi ewu wa mo obi apo but papa ya no yente ani ase ye nchene ne yekuna sa papa ye we nyina na to be there ebetwa na wo asabe wa ye konongo kan ya wo a wo nsoa obi su eba ho abesoa na wo ye de ya wo di usofo a hweso na di usofo sa wo muwa nipa jaina de owo nipa ho tema na onye de ya omuwa nipa nanso om se da because Yesu yesa enipa be hu ni se omu sa asofo no mutiri mu ye den den enokura so ampa wutiri mu nya de anka waje offering be 20 years ni wuntimi muwa janka bia wo krom ho da our hosem Senior. Hello. Hi. Wutiri mu nya den tiri mu den enti se wo be wukura enya ne de ya emfa no ho o se Yesu bie nipa ma ani Yesu mo mu hu nioma Yesu Kristo amo ma hu se enti say ye woni pa ni bi ha o mo ye good say ye kura ye nimu da ni baba na ukọ ne ntan a o sa ma obibi nipa ba ya say o mu di Yesu ho adanse pa ni nyina na tuatua de ya o ma so etiyem pe bibi ni yenkomu abrante no kuno eduru mre bi anya boni bi a wayo dabi waye obi adoye sir atoye na waye no ena nipa no so di akoma pa edi ho adanse de ya papa ekire nipa ena amba ahye binum abufuo a ye sabotage o mo twere o mo se aye sen krante ye de tetew pasa ni abo asanuam they almost try say who had any reputation almost kneeling on the cross ni atane no no almost looking so almost na ye ya almost you good bon Samuel rade to aso now so esane nipa na oho no nti usroi obonsam kura Yuda ofre no Iscariot oye asuafo no dumienu no ba komu to aso Yuda ko asofo empanyin ne asori dan mu ahwefo empanyin nchen hello ne won kosusu ekwan a obefa so akire Yesu hello hi Judas oni Yesu na nam e bia meka so once you see a black man laughing go and ask for the reasons of his or her laughter. So what is it? Bibini Syria. Eya ko hwe ne Syria na se. Sa oni bibini ti ho. Sa wo ye bema wo ye oba ho. Oni bibini ti ho. Na who say all of a sudden o ka wa asema na oni ndi nkomo. Ni wa tie Syria mu Syria. E pa cho sorry dwane. Hello, Mr. Yedie. Sorry dwane. E ba ya u dwane a men kofie. Kobusa se die nti ena wo ye ya se sa wo skirt na ehye wo no eho ate o pante tete ho hello hi se
What jeans na show no. Wo nika na show no. Ehwo ayadan. Ehwo ate. Ama ho tete ho. Nti no osere wo no. Oh. Onipa. Wadeje gu abonten. Sir. Shem, Japheth, and Ham. Nkwala we miensa eye no wa ma. Tienie. Ham, ni patuntum. Abro kwato se ni papa anu nsa wa bro da ho no. Na ne be ma daso. Enka wo se wo hunu nyansa. No fantoma. Kata ni papa deja so. Na ni papa ni ngu ase. Enkwa abonten. Ohun so papa bro na no odi mirika kwa abonten. Umra me hwe papa bro. Juru mire bia. Ade bi obi ehu afa wo ho no. Na wo se nko kata wa deja so no. Obobo asanua mu abonten. Hello. Hi. Enkrofo bi na call Yesu dan. Enu maso owura. Ye nim say wo de wo ye ni papa pa. Na wo ye pe. Na wo sa so tere. Yes. Omo bia o man to aso biem. Omo be kasa na Yesu say, hey, pause. Me Yesu mentene. De o tene a wo ye papa. O ye ba ko pe no. Eni osoro agya Nyankopɔn. Bawsome. Hello. Hi. Wait till I say. Jesus. Asase we so. Oni pantimi ntena so nya pepe da. Eye tanyan fom so obe de ya. Ebeba ho. Ebeba ni pa no ho. Yes. Etu tim asama ya kata me ho. Jesus. Hello. Hi. Sami so me te wa asama o sami ye de ya. Me kata we teja so. Sir. Enso abibifo onye sa na yete. Asase no and support sa na yoma no. Debia we edi we achi. We di we achi. We di hey. We di ha. Abrofo mienu ebetimi abetena ha. 10 years, 2 seconds, and now 1 minute. Ehia asoli we mu nhira. Edi adwan ko unya dan. Uhuda. Na musuon town. Na bo modeni eye biribi papa. Wa wo de empa aya wo de ano. Odasani bo dede wo ho. We are aware. You see, sometimes the African society, our state of mentality, and how certain personalities they behave like a vacuous imbecile. Omu behave with sabi. Akwala wa wono. On say onim se we yesekan. Onim se we ye dia ya. Eja si wokura no wo ria den. These are how enipa ni bi. Omu si e behave. Yes. Utimi park car. No ojina ho. Now when you look at the Western world, so almost will be a car. Esiwa. Na nabusuafo ni mentem hofo nyina. No more pay out. They want to go and celebrate the person, yes. Right? Because what bibi there, foforo. Bibi ni yen society. O park car na oba betina ho. Okaso me hwe bia ye toro. O park car na oba be hwe bi. Oba hwa one ne na ne ba eneba. No ogina nchen. Akwala ni hu car na out of excitement any DNT. Oba so dwane ko car no. No aso ni so. Ka be gina ha. Unu ba bi kuro nya ni sika to ne car. Hello. Hi. Why are dear? What's one nimba be growing yes kaya day? So do I have to come and explain myself to you before I say me progress ya na? No. Some abrabo betumpon. Some kosu abraboma. I just see ya babo amanie. We don't embrace ourselves. We don't accept ourselves in a society. Bibini unya ye pen ya stigmatizing wealth. Yes. What just kaduro we no free nyame. What just kaduro wa from. Na nsenya na no how. Me ba cho onyame akase. So onu obi timantamu no otua. I just say 100 years ansa na wa ye. Dabita. Hello. Hi. Metimi ni watena mantamu. Anatomi no na te ho. Ebi kura na nsuo mu na me se mi pie. Akoya ade. Ekwan mu na menya gold fire.
Satan now ho. Etu onyame ni mmere ni na. What the other is nipa. And now a cast of Jesus. Nanso. Yes. Because of say your mentality and the way we think, the piano, you say you're finding meanings. Read meanings into people's success. Abra obi oha. Wouldn't prefer say wa bre ye wa brabom wa su wa tempentenkwa. I find when you're 2 cities be wa brabom. And so still, what's the one you're there? Who accepting a damn black man's mentality? Hey, Kawi. Hey, you know that's how Kawi. Hey, Nansen Kwalaira. Hey, I'm unsheni you. Hello. Hi. Obianka so bechuba. Hello. Hi. Catch you over to Chelsea. Obianka so bechuba. Obianka so bechuba. Nansen dia. And Kwalaira yire. Na Asantefo ha se bi om kan ya me dese. O kasa no anya evidence bia no asaka de atwa ato. E pra e be de. E betene kan. Ba to me de fridge mu tiam pronta. Senior. Hello. Hi. E pra e be de ya. E betene kan. Me pesa o betene kan ti me de ashe robo matete na me de ashe fridge mu. Sir. Empro da. Pra ye betene kan. Awre ho se eni patachremanti. And now got to say Upese we ye kura na yam hihye. E wo so because you only pa be de ya. E be kente. Adnioma pa bi a wo ye biara. Jesus. Focus on ye. Yes. E mo ba mu muta. Aduma na wo ye no. Yes. Ye be bu wabam. Yes. Ye be di watam. Ye be ta ntura to so. E mo wa ba mu. E muta. Yes. Senior. Call him. 2018. Tatam I'm free. And an happy about something. The same cook story. I'm see a prayer better than kind. We move on baby. Especially in the continent of Africa. We a young guy say, now we a ministry. No I successful. Who boada nipa ma wunya sunje. Yes. Enti on obi wo ha. Asori na waba no enye bibia o. Yaka bibia yeten. Achiro no. Enunti it is sometimes mimpe chain, mimpe bibia. Because adoma chade ani tumi a ewo so no. Chain bi da okomo e beka sayede ya. Ena ma utumi. Yes. Kawa bi sawa e beka sayede na yede ya. Elo na e ba utumi. Ena ma utumi. Wo nante. Na wa nante ye say chengelingi style. Now ko yi atia ye beka se tumi na odi asore e na amane nante saa no see on. Hello. Hi. If you say e binu ma te se o ma tete wo mo tachere ma so etu wo preaching o hwaw enye no hwaw wo tachere ma no pese ohu ade e da so. Hello. Hi. Me so pese ohu de ya ade da so ye da wo tachere ma so. Because ya kana wate here. Wate. Into obe head ye we touch na maso we mu no o ma kwa ma ya tete o touch na maso. Na to ni. Ya teso mako 10. Senior. Hello. Hi. Ya kana wate. Yes. Obe hwe touch na maso mark no. Na kwa waka bi. Eh wo kan yo. Ampa. Sure. Bisi me tina ni mo kasa nyina me de nya de o kampo na me ti o no me ni hwa ne tatere maso o kasa me no asa ka o kasa me nya smart o bie na nu ba ko na yi kire na enoa sisi a tete ne katere maso no tete so a mina 14. Hello. Hi. Bisi o bie na nu ba ko na ye de ya wase ko wa twe ko mu tire na me ye fast na me hwe ye say wa tete tatere maso de ya ampa. No question. Was it? Ye nyina ya ye bone.
onyankopa ni monyam ayede ya Aboyen. Yes. Ye mu bebre o ha bebre akwa aduro supen. Enu nkyira o se memma nyame ho. Yes. Ba me kyerɛ wade. Busa ho se aduro so na o kɔ ye no. Wo ma yɛtete wo mo ha. Obu wa ha yɛtete ne ha. Yes. Ye de moto ne hwem. Yɛtete wo kwachi. Yɛate wo sisi achi. Obu wa yɛate ne sere so ha. Obu wo ha yɛ hyɛ aduro. Ɛne yɛdede ba ndie be gum. Ɛne yɛse fa dware. Wo be yɛ den. No ayɛ nam. Obi antimi nya den. Enka wo nto ho. Wo be yɛ yie. Me pa kyɛw. Tenase na busa ho. Na no nya malaria na nka ekum. Hello. Hi. Me say na no nya malaria na nka yɛ den. Ewu no. Adentina teterema na ana ho na akotete ye ne aduro na udare ye no. Ordinary ntontom na nka board and question. Oh. Okum. Ntontom. Aduro a ye die nyina achi. Nka ntontom na ye den. Ekuye. Yesu ubenya sika. Uhwa konfo no. Hwe ba bia na konfo no wote. Saa da no wa nkwa wakokɔ no ko ntimi nya aduane kura ni. Wo wakokɔ na ode kɔ ye no. Na agya wode ye nkwan pɔsɔ. Ɛna ɔpɛ amfikyire wɔ na tie bi tetie na ɔpo sɛ nyanya bi di ka ho. Na ɔse fa kɔ na ɔgye wo wakokɔ no. Ɛna ɔde wo sika ka ho. Na onya abotere. Owura dwom na ɔtɔ gye ne papa na ewo mu no. Okura de sɛ ugye ne nya papa. Wote ta edwane yɛ ba betu a. Na akɔsi sɛ gye ne na ase mobo wa no. Na de akofi akɔyɛ de ya. Akɔakodi. Konfo ne de okodwom be awia be 12:30 to 1. No wanya ntos na ho so no because na de sika no kɔyɛ den. Ekɔma no. Afei wo ayese wo ba na sɛ udwa no. Wo bedi a ebekɔ so. But hello. You like what you see? You like what you see? There were brabo so sisi an open. Enya kwa we so na hye wo se obi antimi nka wo to ho no. Yes. Getire na wo de ya adwuma no kra aye de ya. Ase. Shit. Getire na se. Getire no. Ase. If you say so obi si obeboa mo aye yi a. No amu hwe na appearance. Na so obemu ato Range Rover o call no tiko kura bi mpake na so ye ho. To aso. Kosusu ekwanko a obefa so ayi Yesu ama won no ho. Wonam a wo pa wo pa nyina no. Ya bo ho po asie. Nanso wo Yesu de ne mo. Jesus. E pa bia ya bo afa ho biara. Jesus. Emma muda. Hello. Hi. E ka obi nkuna de bia wo sresra de. Nanka wo de waye hwea piama ne se wo de waye wiase ani mantamu krata. Enti wo brechi ya no aka. Wo se hwe. Sisi ya no ko obeji je ne mpo. Oh. Hello. Hi. Sisi ya no ye den. Oko obeji die ya. Je ne fa. Aha krampo no obe free enwo. Entine kakra bi. Kubiti. Aha no oba ya. Obati sami mobo wa si. Oh. Hello. Hi. Chese. Abronti. Say ebema wa de wo ho. Na watimi akoto adwene. Kase na nam wo mu ni mu de da. Ensi. Ebema akoto de nkase wo mu no. Bomana awura si. Say. Enkase ne mu aye mu de yi. Ma. Wa twinsuo de agu ho. Na obubu adwene na pantan. Katiro obi ta se wa bubu adwene na pantan. Bubu adwene na pantan. Hello. Hi. Die ni papa no. On say adwene na enam wo mu no horo ho a wonche o. Wonche. But when die emuan kitinkiti bi wo ma ne ho bari bi no. This one the two nsuo mbe 1 hour. Na timi adon na yiyi mua na ye den. Afrimu. Na no kura wutire nye ye ni wo mubu nkase no. On say etimi hajake wo hemfa. Wo se ne soro ho. Sa na oni papa o. Be wo pra o.
Hello. Hi. Sana nipa yɛ den. Sana nipa pɛw. Nipa pɛ sɛ. De bianca adwene ka sɛ ehia. Oh. De bia adwene ka sɛ ehia. Ehia. Because who call ya no wo akɔhoma yɛ 20 cities. Na 20 na papa bɛ na betimi ayɛ den. Atɔ. This all koto entini no. And so you the 4 hours na yɛ ya. And then Noah. Sorry. Hello. Wo tiri ho a den da. Ka huro na nam bia nim de ana anya den. Onko ka huro di ka hu na Noah. Na ka huro a yɛ di ka wan no nti wo ba wie. Sister, wo benya taste bi wom. Dabida. Baby am upon. Ti oni papa ni se. De bia. Na ka wo ka huro a yɛ den. Oh. Enti utimi wura efie bi mu. Ka huro no who said dankwan no but sa ka huro we di be 4 days wo. Sir. Obi antime nwe. And on Friday no de ye nkwan. Sir. Oh. I have been once a poor person. Me free him any ahokyerem. Eti mindim de meka. Sir. Oh, utimi de ka huro ni saase free abekwan. E wo Friday anwumre. But eno sa ka huro no ye stubborn ti emene. Na udi na wura ma be si Saturday. Saturday no enkwa na kai na ade wo tum ba ka huro na amene nti mutafre ho. Sir. Oba ne ye se ko otu atwene but o fa na o sa hohoro ho tum. Tie ni ye. Solid tie. Now, and ade wura mu ba ade ya. Sunday. It is Sunday anopa no. Ana aye nsem ma memputo nyaadoa kakra mfa nya den. Abankwa ye de nyaadoa fra wo hu bi da. Enti wan kasa no. Se nyame ya atom na Yesu pie sisia no obusa se mawura enkwa ba na wudi awutimi modin. Because enkwa na ankasa no wo sa se firi abankwan. But he say wutimi hu say light soup o. Say ya abelight yo. Say light ya be o. Hello. Hi. One be ato no pain. Me dey be ato me bebrebe. Hello. Yes, sir. Abe. Ba ko duru Monday anopa no. Na adani nyaado ankwan. No kwasem e wo say enam na adam ni de onya den. The same tenant. Different house. Nkati yo. Say oya na o tin nkati kakra tum. Hello. Hi. Awurade hu ya mobo. Amen. E ma wapa mu muta. Jesus. Na obi nka ho nto ho. Yes. Di obi ka fa ho bi asisi de ya. Waso. Sisi waso. Na pia power nim. Yes. Opatafuor. Senior. Siawon. General. The papa of the moment. Hello. Hi. King can call him. Ko saying. You real first one. Wonani J. Wonani ayetain. Ete. She say ya bo abrantia. O ye ne o ma papa ho epo. Say ye pese ye chi Yesu. Ni ye kunu ni ye san. Na papa ya o ye no. Ye dumu ni cha. Na o mani ade. O mani ade. So finally, ye be kum Yesu. Na papa ya e wo kura yi mu e wo mantamu ya to aye den. Etwa. To us. Pene so se obema no sika. Efri sa ebre no. Yuda hwehwe ekwan a obefa so ama wakire Yesu. Hello. Ebra. Yes, kwan a ye be fa so aye den. Akire Yesu. Ati Yesu. Dan one call next one. Quotation fufuro. Yes, kwan a ye be fa so ni ati Yesu. Bible says tina tuo bebre na woni pakomam. But the few that na be den. E popia ya pa fa wo. Enye yeda. Jesus. Hello. Hi. De ye ni nguase po. Jesus. E mamuda. Yes. Wani mu nguase da. Da. De onipa ba ye na nguase no. Ewurade be fa no apepa ho. No dia sawa ni monyam. Amen. Wo Yesu deremo. Jesus.
deɛ yɛ yareɛ pɔ wɔ Yesu din mu stroke no ɛma so da yareda hɔ ma so da de biara da wobɛda bɛsɔre na Awurade ahobɔ mba yɛ kɛse wɔn so. Yes, Jesus. Toa so ɛnkyɛ bia ne apɔ toa so. Luke chapter 23 verse 1 to 30. Verse 131 say. Atifi asɛm wɔde Yesu kɔ Pilato anim. Wɔde Yesu kɔ Pilato anim. Afei. Badwafoɔ no sɔre de Yesu kɔ Pilato anim. Yate Yesu. Yɛde na kɔ Pilato anim. Tie nkɔmɔ a ɛkɔɔ so wɔ Yesu abrabɔ ho. Hello. Hi. Bible say. Yɛde mbɛkɔ amrado. Ɛne ɔman mu abrempɔ anim. Nanso ɛmama ba mu nyatan. Ɛfiri sɛ me Awurade meka mo ho. Yes. Yɛde kɔ police station. Yɛkye wo. Hey, ɛmoaba mo mu da. Kura wo mu dem. Yes. Awurade bɛdi ama wo. Amen. Yɛbɔ pɔ na kɔ pie ahemfo anim a mesi moaba mu nyatan. Emuda. Deɛ ɛbɛyɛ wo bia. Yes. Ɛmoaba mu. Awurade bɛdi ama wo. Amen. Toa so. Ofiri ase atoto na no sɛ. Yɛbusabusa Yesu questions. Saa onipa yi tu nkurɔfoɔ aso. Tie o. Yɛsi Yesu sɔre a ɔkasa dodo. Yes. Abranteɛ young guy afei no aba ministry mu. Okra yɛ nyamedwuma da pɛn. Wo me yamu bakura nyini tell. Ɛso abranteɛ yi tu di paso dodo. Jesus. Yes, he talks too much. Twice. Ompene so ema omanfo ntuatoɔ ema. Tienio. Aban. Ye chantoro e di ato Yesu so se. Yesu agina bonten aka kyerɛ nipa sɛ ema won tuatoɔ. Yesu kan bibi sada. Dabi. Ensu nipa. Etunu mire bi a ye be chantoro to so. And to know we want to be anya den. And so many how da. Yes. Abra ya tan to that so no. Samre mo ho na nyame be you apie. Amwa babu mo. Muda. Awurade nya wo da. Wo se me kura wo me kode taban ase. Hey, na wo nan empembo da. Empembo da biara da. To aso. Na ofre ne ho se ohene Kristo no. Tie ni o. Yes, why a guy too much. Of course, young guy or a very vibrant, a legal luminary. Yes. A handsome guy as such. Senior. Well educated. Well sophisticated. Yes. Who person ko na mo nya say oyale. David. Guy say ya na ebe ye. Sir. Guy. Senior, the general, the conqueror. Hello. Hi. Test obi o ha. Watia na uyi no kura na hi. Ma bresa kakra bedim botom. Very nice guy say. Yes. Na me tia kakra bi na me na. Yes, senior. Na me ya gangster kakra. Yes. Hello. The swag. Me ya gangster kakra bi. The swag. Ma nya ni too much. Too much, David. Oh, say kakra wo me ho. Sir. And na perfume no so ne bo den. Hey. What you say? Yes. Yes, why are there? Why are guy toto? Bonsama urade. Senior. Na enka yes, amani ya guy. Oh, enka ka obi nko. Na nka de bia usifuru ka mu na ura ha. Na nka wanum ayesa de waka siri wisam. Hello. Hi. When you might say the wire there, what can't we sem? Now, damn, ya or Sigusua when you want to who Syria idea. Hey, abomination because I had the answer say a day. Yeah. To where you dare to do. Where God guy. Had a God guy. Hello. Hi. Patron me moan you. Me table of papa. Sir. Hello. Hi. Open say young called intellectual level. I young call. Senior. Hello. Hi. Yesu.
Abranche who of a papa. Nanka wati will be the campaign for any elbow to do. Anka bonita say, where we are way, what for be why you say. Ampa, your costume, idea, a woman pa, as we dear, union she, not a ya or time who don't take. Yes, why a dear ya. Where Kaka Toto. One crown was so your Opatafuor. Now you're Opatafuor for Quay. Opatafuor, your dear. Won't talk about pan or Opata. Who could I won't talk an idea? A cheer for Yes. Who better you Opatafuor? Oh, yeah. Now, my Jim Opatafuor, Naja, me you want Yanka Cravia. Oh, and soon Munia. Boom! Senior. Aquania dear. And counting. Obiti, how I know Senepa. Yes. A canon Kunanka. The next one will be who know Bananka out to Hibarum. Oh. Now, yeah, there. Ye piano. Senior. Or shut can out to Tiesina. No one will be sent to Carol. I say. Well, your boat can't watch it now. No, business and non now. Sorry, I say what you talk out. About me, now, so this kind of talk out. Yes. Catro, soft, TNA. Catro, be said, software or your neoma. Or your neoma. Hello. Hi. Mr. Mia, or your neoma. May your neoma. Hello. Hi. Unsro swap up some say, dear neoma. Dear neoma. Over to the Macatro. The conqueror. To us near you. Yema Pilato Bisano, sir. Yet the above Pilato and name the opposite Pilato say. When you'd have for him, one. I am passe. When the sour thief one out to Bushana. Yes, you buana say. Yes, you want to say. No, I don't know what kind. And one wakano. Senior. Because what they say a thief will be what Bushana. Nanko obi a 10 gramo. Na fube say. Na na body say. Na o kasa. Utimi say base ya den. No obaya. Abrantia young guy be and ni din kakraka. Ni din hu deden. Wasintia ya wa. Yesu say. And show be any muka mia. Hello. Hi. Catro obi say ya mia. Mia. Emia. Ebi ni baby PM. Yes. What is you obi friend obi a friend obi Opatafuor? There be that. Hello. Hi. Emia. Sir. Aja Pilato eh. Me say ya there ya. Emia. To aso. Pilato kachre asofo mpanyin ne nipadom no say. Me hunu asem biara mejina so. Edia pa no Opatafuor ye ka bi mi entie. Ma ye den. O ye den. That be nya hwe. Matese yesi ne ge bi wa ase ho. Na me anya analysis bi. One kasa account no say na dem. Na okra o guess yes eh. Na me wa kakra da ho. Na me ma ntwe kese na me twe ne kitua bi a. Eno so wo bom asennuam. Hello. Kasa wa ntwe ne kese. Kitua bi man me katro. Kitua bi na me twe. Eno kura me ba fie wo na no kwa wa nkoka ho. Hello. Hi. Okoye wa nkoka ho. Wokoka ho. Na nsu anka wa nse ho. Yes. O boma senuam. Oh. Yes, shady di. Yes, it's our very much ye humfum so be our no ho. To aswe. Nanso wonbo Anton yem. Nanso so. De ya kan nyina ati. Omubu nto obuyam still yem crucify Yesu. Koso kan say. Oyo mambofo baby. Oyo mambofo. Yesu ye mambofo. E de na wa kan kire say we ye mambofo. Obi o preach about love. Otutu nipafo. Wa kire nipa so mo abrabopa ne kwantene ne. So still yes we ye de ya. Mambofo. Yes, just na call last quotation when am di jaw to. Ebeduru mere bi no. Wotena sidin. Na woten samu nipa ka. Wo kasa wo yi anu a. Wo be kasa. Efri se onipa dasani esi ne bo se
Wei na me pese me kafa ho no. Oye dan anu ana obe den. Obeka. Etieduru mre bia enkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ obia. De opa bia onka. So last one. Philippians chapter 1 verse 20. Philippians chapter saying 1 verse 20. 1 verse 20. Or say mepe ne mani da so titire ne say. Tiadio. Branyina. De insi ne enam beye majuma. Mpo sa ebrei. Sa metiasio. Sa miwo. Mede me nipadua nyina bɛhyɛ Kristo animonyam. Hello. Hi. Utiasin. Yes. Fasa utirim. Sa. Ye di watamu. Oh. Ye go animu asio. Yes. Di onipa bɛka. Hey. Di onipa bɛsusu biara. Fadin yo. Yes. Ɛne nanam yo. Yes. Fakura umudie. Umudie. Hello. Hi. Onipa biye ni hɔ. Jesus. Ɔte asase so a ɔne ma nkwa. Yes. Ɛde hwan? Kristo. Yesu nkuto ni wate nkwa. Jesus. Bonsama urade. Yes, babuye. Sunia. Onyamisho. Hello. Hi. Obiye ni hɔ ma nkwa. Yes. Wabusua pa yini ma nkwa. No kwasem. Unua pa yini ma nkwa. No kwasem. Obiya ma nkwa. Yes. Enti uti asi fananam yo. Yes. Ye di watema no obu aso aguso. Yes. Wodi atwam no ɔno twetwe o. Yes. Come. Yanam. Nyakukoduro. Yes. Na Yesu nkuto. Jesus. Ene nkwade botan. Yes. Ewurade nsam wani mu ngu ase da. Oh. Sunia. I am personally Yes. a living testimony. Yes. Senior. My life no mabrabo. Hey, I dance here. I don't see Cassia. Ko ba bi efiri no. Ya na ngi se beti abaye bibi sei. Free Bunumu. Bibia bia no omon kan yo. Omaka. Yes. Enti na hu sa me hyerɛn. Me de TV so a. Enya bi fiti ya na mabaye de ma ye no. Sir. Me faltam. Faltam. Enti eja bia wo na mu bia. Yes. Emu aba mu mu. Emu aba mu mu. Na said ye tie biara. Yes. Ensuo beta me chana ye dai. Yes. Adum nyame hyira. Oyamisro. Opatafuor. Oyamisro. Senior. Papa of the moment.